wenu ana drama ai na eya na awoye enso meka se wo mu a wo mu nya bie no se wonya ba pa sususu na nya nko ana ade ahia wo nokre nse wi ase obi esiminya se menyinse kekekura na nyinse no asey anase menya miscarriage crampo na nkofo hu se me so mafa ya furu ni bia na bibi nti enka me ye satisfied enka makoma beto me yem obi nso se me wo ba kokolampo na se obu a me pe obi se me wo ba kokolampo no watena se ama me a me pe sanso no obi se ma wo enu me ho nokre o ma wo enu me ho sanso wo babone a yesi ya na wo kai wo ba bi nka da bi alada nokre sanso oba do bekọ akoka abekan obi se awo a me wo ye de ka wo wo afiri me sokora a ka me pe ewi ase de ope ye no wanya de onya ye no so enti se ne wo sitie bia no fanasa na fa se da manyame no ono nanim de ye eno wo ye ma wo obi prenyin sanya koye IVF wa en prince so third one ene gina ye okowo no oni akwada ni na kirabasa ko prenta form yensa omunyina ewu obi ko pre baako IVF aboka susuro woni akwada ni nyina ewu off enti se wunya bia susu nesu na se de tie bia fa ho ase de manyame amechawa nya ne baba akope na ya ne twetwe nkomo wo fidie sui na ne baba akono kura no wanya stroke na ti no ne ba ne se wa anwu bia nka ne ho nti o ma ne bread do nti ne baba no ono wanya mfinhia ba aduonu num no 25 no onfi ne maame no ne maame ni ntime ohoro na se wo se wontime mfa na nsa nkwa ne maame ase ene wa ohoro ama no nti osole anu wa shim de maame no obedi de once daily dako bia no aduane obedi ne dako anase once no ende obenya ama no te se prison ni no ai nti dokona no akoto de esi no no ahim oba anu anu no enti we se no owo ye na ye anase wanwo na ye na so ni nyina mu ne yenka se awo hwe ne enye awo ye wunya bi awo na so se wunya bi nso ampacho enko ho emfa se kan to minimum na sususu na nso tete ne ha apam mame meka kakra kire ya dofo ne yetiefo se ehia pa se wo a wunya bi na wo a enkwada ye onyankopon de achede ya furumu aba ya wode eche no okay gift from God okay and answer reward from God enti se odema wa ye se eye wasede se wo bekura wonu madanda wonu need to nurture them okay teti akwada ne yie teti yie na so no empempi na ya na awofo no mu binom de ahye wati kɔ wontiri echi se me ba na ma wono na me brehwe no no e wo se mete ne so mfa so onyina e wo se obehwe me chenchina atwan ye ntwere ne ba bia ada santa se Star Junction maami bi ton ne ma o me ka adekro ton wa mo no so nti o behu no o se ne ba ne de ne ba be ma bra wa bre ne ho no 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 o mehwe no anu okowale jesa wa behwe no ansa no okowale pacho ya sa wa ya big mistake am kacha maami ne so ya sa mama wo ya big mistake no oton ade na me to bi na no oka and I'm saying fast I say shana ni bra ma bra no ho ne papa wu ye no wa ye kete ade ya me ton ya bodwa ya o girl on kan kire and I'm so yes sir obema oba na bre na won hwe wu nwie na se wo kowale wo mpene dia na kwa bi so ya wan hwe bebo oba yie e be ka so wo ware no honhom mu apam shawoba now so take good care of yourself hweoba wo wash na hwe so ho so yie ebinu muti adwuma sesi ayebre nyina e kase ye mentia inokre na so oba no wo hwa no mesra ya na so wa hwa ho bi na wa hwa apom din ye no achi no na dwene wan kasa wo da achi nso wo dwene nkura ne de no dwene wo nso de ho nso dwene wo da achi na sa nkura na mfiwu a wo da achi anyambo hey because na wo fo ne dodo na no mu ti ni suo adanya wo ma
eyi won ba ko ahye won nsem wabo mi fita duku ena de akire wonom painting kwa hesuo wo kan ne bra ye akurase anase nkran ablabota kura de ablabota chime ablabo wo sole ahomache konkon ekodwom obi se be one na me nam na me kosisa tai asai ansa na me ma beton de ama me banan akọ school me se kwan bi no kohwe mfidie ba ansa na wanyanam no abebo apesie ye ko school nkofo no amomo ma no no so de apesie hia ye wo school but ya na nam da so anam ne de amari bi nam de untimi fence sebe ti amenum ye me de amari nam pen na all show wo nyina nsa no wan show ne hu yi a mimi benyi ne ye metimi aye stubborn kid e de amo no because na nim no me da so ya akola anasa stubborn child metimi aka se makonya be ma bi madwuma me ya maketua me sole a me de be man because odo achechire me odo afira mani me nkai me papa ne biem enokre etasi nso etasi enti sa wo hwa wo ba mpacho ti wani na hwa wo ba na emo na hwa nso hu bi na hwa hu ye na ye na kasa fa kotwa ntoma anasa fa ye ne ma toto sie ma wo daachi okay aho ohini nti na ye jabo were eno menka obi a ode ne ho etu ni paso nti se oba no ye nipa nko ade a menya wo adwen se wo benyini na chenchina achi etwa se me hwe ama wo sia fifi na me so wahwe me ama me sia tutu mi kokoo ne ma ade no mi godo ne na gudia papa bi obenyini no wagudia no obegudia na galanse fo afa galanse fo ne jatom apam ka ayi asebi ma me wo Jeremiah eti dunso chichemu num no ekosi enso no na yenhwe na ye maame bi a enura da wo freye yemfa na asem nto badwase no so ohiamoa ba bi akodu no ya nhwe na ye ne yetiefo ne yahwefo anso ne mu a de beto no no enye papenti wadaroma etwe kronko ne kitawa bie mame Jeremiah 17:5 mame ekura me ha Jeremiah odifo Jeremiah ngoma na etidu nson ni yimu nnum okura kosi nson no we wa apam dada nom wo se Ewrade sie nie wadome oneku ode ne hoto onipa so na ode honam ye ne basa na koma atwe fra Ewrade ho o se wadome de yi oneku ode ne hoto onipa so enti oba no ye nipa enti sawodo ohu to oba no so se wono na eba bejew ewo wo mere wa bere mu nkokora bere mu di a wo se no menka odi nipa ya wabasa ai ye enti wabasa no daache wabasa we ne mugu a ebi a oba ne beba abeso mu obeba be ya wo poma anase ya de fa wo se Bible se no menka ye to aso ensia no o te se dua esi anwea pradada so na ori nhunu se papa eba na obetena esre so nche so ne enchina sasia obiara nte so nshira ne oni ku ode ne ho to Ewrade so asa ne ebekọ nshira ne oni ku ode ne ho to Ewrade so no apam se anwea pradada na se yekọ mafa Volta region ekwan so da tema wode fe okọ Volta no utimi dru na asase ne da ho yantam efam pakadan ho no asase ne da so level ground na eduane sisi so enti mframa ne fa utimi usetimi bonu ankasa na haban kura ya atofom ena masa fa ye friend sembo kokwan so wo free kentampo na wo ko tamale no ena wo free ehwan so boga to boko ho no so no mafa ho akosi ye friend sen togo ho pen ni woni nyina na eto da bia utimi se duane si ho a enwura bia woni bambo bia wo ne ho wafa sanka ase pen sanka ase no ye wuram ni moto be wuram wo enti apam ehwo no so na wo ka kire ye no se wo de hu to nipa so a wo te se sa amna anwapa na se enchine asase so unye yeda enchine se dua se enchine asase so a eni bambo bi eni ahoden bia eyedi na haban ahye enti last verse no 7 no kan ho mame nshirane oni ku ode ne ho to Ewrade so nshirane oni ku ode ne ho eto Ewrade so na Ewrade ye nani da so me Ewrade Nyankopon kwa anyi wani da so amen emma nipa anya wani da so emma oba anya wani da so emma wukunu nya wani da so anase emma wadwuma panyi nya wani da so emma wo colleague bi anya wani da so emma wo maami ana papa anya wani da so
na ewiase enema bi wo ho a nche bi awurade yesu ono ne yani da so Kristo ni mu a insahwe okay na metra enwa apam efo ani nto nipa so nipa bedi uhwamo nipa abasa nyame abasa enokre onyankopon ko ana se ode wo ho to ne so a woni uhwamo da wo se waye edua bi a wo twere no a wo ye dupon wo twere no a wo mpa nhwe da biara da ba wo de ho to maame so maame wo ba befa no nokre ye wo inevitable event ana situation bi etimi ba ya brabom ebi ni owuo ebi ya yade na ho ampa nti ebetimi aba once nti wo maame no wani da no so no so wo befa na wo beden wani da so papa no kunu no na ye bo amse mani da no so no sese oni wa na se ma mpre fa pimbi ama me ho a eni da so nkwan ahwe egu nti wo hefa wo ba no a wo ka no obetimi ade ne ho akofra enubone num obetimi de ne ho afra suban boni bi mu obetimi ayi wo ba akode ahya wo nsa anase bi kro obetimi awu obetimi ayar obetimi abodam enkwa achiri bate obetimi ese ene ma esi wa brabo etesi nso anase bi nyame de onwu onyare omodam ona na so nsi na wate a ese wonte asem ne nsa nso nye ti asem nso oje so do ho to no so obeje ya fa ye ho nto awurade so na ye nya se ye ma ye nipa na se ye ho nipa ye ni da so ni titiro ne enkwada ya ye wuwo mu no ye nkwa ye maame bi ofrefri sunyane na ye frɛ no antibenewa akosua benewa na antiakosua benewa sunyane na enrada nke ne ya maame bi friends nsawam na nka we say wo free man e be bon komo na re ho sem nti no ye se ye ntie ne de no emrabra wo frɛ ye no na re ho sem a wo de atu dwa no ye ntie bi mra sese the masem bi na me de entuma ni na woni etie fo na kan fo etimi aboa me boko na nya boko sa neti se me baba ye nyeme bia ni hu ni ti ni hu ni na ni hu na hyase hu ni wie hu be bia kako me ni me run ti ho na awari mu tokon ya ina uja me ne baba kwa na tama ya wale ni goni akwa no 3 years no wo fi miensa nti ebeye issue just say nsembe bresisi e wa akwa ni hwemu papa na se me fa na mu se me na me ja wale na kwa oba so de nya ade be ma tete oba na me ani peja me be ne se me di me free awade ase penifo beka be ma ise sama fa SOMPA FM on ha kwala no ohiwe ne di ntuma bo me yim se ba tan di ntuma bo me yim tete mo wure mu hwa bo free emusu mu kom emu asresre oheneyere aha bo free ma bo free be di secondary school na nie na me bofo a wokan be me yakoma eme busu anda ro ma no se bibia akwana bedroom obeto aso in fact eye me de ise na ma mpre bi papa imini ni ja ye ntibone oha bo free sukun to aso ma na me ya adum akomo nursing school bi ni afia to so ni mu on nursing school mu na oyare kakra ide ni se ya de nketenkete de yeni ba ye hoso na se aye ya de kese a sika ye twe a entwe oheneyere ide kade kakra wo ho na ya ba SOMPA na me pre me chafa wo mo mproma afa ma me wa afa ma me yo okoton ya dan abansoro a yenya emmoso ton se ne be ya me be nya na nkwaji nti asema ne koton dan e ha bo free me na me adon owie wo ye ne national service a wo ye busumi miensa ana mo hunsa me be yi ho adan
ubudansa wonye mana no Japanese wonye mo say ya na obi a uye nurse de enka mokra de nro no mo friend is saying se na be ya family planning wa uye nurse kura de munnim di ntina wuja won ho sa ko yenya emfa wo to be bia wo be ye adwuma pote mo so be ma ni so obeje ye ko be ma ni fie a na me yusu se wonje na onu no so ni ye national service ni bi na je se eye bre na me be ya ko fa ba to me so me na ma de me na me de hie me baba akope am se enye hwe ni papa ye disappointed SOMPA FM papa eni wo no se akwada ye ni se anya hwe mo aban adwuma ye obenye bia ye na sen kakra ye bra ya bra ni hu ibetimi edidi ni bi eno ko pani se aba ne papa bu free ba me na me net na me fa ma de sa ni hospital ko ni video ni nyina mia o ba tan ni nyina mia fa ma de kwansi ena ba ma yi eba bio se obeji akwada na isika ni nemene no holi chese nsem bebre akna me ba na wo ama kwa no kra afi ni da to so mi ensanse nine ana oni abema yi ni ma me ba beshwe o ma ni da fomo pacho chese mi papa paso pacho o da fomo yenyina ye tie SOMPA enye ni da ho no no kwa no nim na sisi no o mo back pills e den aba no no kwa wo plan so obetu kwan nti o pena de kana de to me be se you man no ana mepe on na ya akwa ne papa do mbe ke bia so fine me ko me de amwa me nti so obekọ de a mini problem na wotwe mienu na wotwe miensa ne nan so ameba yi ho aye den kakra so kwa kwaje ne back pain no koi o here se me be yi beba so beba o de akra mu ni o beba me bet me be nka bo so me miense siri o ta na mi suru mi im class so wakoye me be yi bibi a me de me ho so me miense chi mo fia me ba ye mi abana nti susu ampa se kumbi ni kuku wa o ma me chese wa ye ho hwe SOMPA FM o se o be fa ne niema na o ne be ma no enya dan nti o be sesa ne niema akọ na be ma no ye pepese krama o no abana no ene be ma ne maame na o mutu kwan me de me sabo mi yem OHENEYERE me de me sabo mi yem se ba tan me a me ba enti bra ma bra nyina enko do one na de ne kwa enye enhame na ode na sene so chese me shame ho de se metimi akasa ya kwa ni su emma OHENEYERE me baby sesa ne niema de koi me menda no pa mi wo fia na me nya akọ free me kun dada na enua be ma ho se be ma na atofo yenyina ye tie SOMPA chese mbubuya aka na chese omo ye no hwia ewi me so mani me ntu ho bio eja mema ema ho bebre chese menye nnu ne ti le yire dada fofra akonya ne so emma no kwan emma busuani bia emmehwe ne ko hokoko sra ne ko hwe ni bi ena mde ko tu ne nse me hu abana na abana baaye sei ni onkasa papa yi ya ne te wo ti ne sio OHENEYERE mi ameti ni se ne be chese wa hane papa
wa ha ne papa yi nsu a wo ti na wo ntimi kasa yi na ye ya wo die na wo di e ma me ben kwa ma ne fa ne ne ma de ko ne papa eda ya de mpa yeso na ne papa kuma e frɛ me sɛ abana ede be ma be fie ko sɛ be ma onya na be ma ne be ne ho ade nto mo bɛsrɛ ne ho awade mo sɛ sasai ni oba tan me nya awo e ni oba tan me ni sɛ me ba no SOMPA FM me ba ya sa me ho me frɛ me be ya wode me frɛ me frɛ na wode me frɛ me frɛ na wode me frɛ ebusua ne so ontwɛn ma papa yi ho ntɔ no ɔhwɛ wo ne sɛ me be ya antwɛn ama papa yi ho antɔ na ma me be ya akɔwale ama papa yi ade ayam sie afiri mu ade ayam sie sɛ papa yi afiri mu na ne yi da so ɔhwɛ me be yi ba ye me fa ne sɛ ba tan de wo ba fom wa wuntwa wani gu na so wuntwo ofom wa ye den a wa wo dia wo ba kyɛ na hyɛ wo yam me dia wo tu kɔ bɛn me be petra me te sɛ ade me be sɛ ade ye nya ye kyɛ sɛ hene yire me be esum eyi na se hɔ me be mpemani ma hwɛ me be mpemani ma hwɛ o aye na no ya boy SOMPA me bi ba ka se me ba ne se na se de ni ko baby no compatible na ya ka cha ne se me ye before me kuwa enkasa amre me ba no me be yo o hita ire me ba no me be ye o bo me be ye e bla ya bla wani hu nyina be ye na me be yi bo me wo di anyo hye no wo ya de pato ne japade me te wo wo ko fa ni se ba me te wo o hita me be ye bo me be ye na me be de bo me ni se kro ni ya me be o me mon ke be ma mi o na ma mon ke ma me na ma no me do nku me ho mon ke be ma me na me ba ba ko pe mon ke be ma me abusia na kyerɛ asɛm no ɛno no maame akosua benewa ɛya ɔwɔ sunyane na rehosɛm ene na mane one yen ekyeye no na se ne tofa bomo no mo amotie ye no na ne nyina ne se okwa awade kama be se mfinhia be se ensia na nyinsen mai ti wawo ne mema no no se wo che na busuafo nso piapia be ma na be ma no started se wo twempana ne ade na kasa ba one ne yire ne ntem eja anche na ekwo na mfie nso na maame akosua bene wa kire se wo fa yefunu na ono nso ewo wo baba ayem se na be ma na dinkan akwa abonten ama wone enipa no mu binum anase ma no mu binum anya yonkofa se eba o se sem kwa piepie mu ntino na still a wono mu ntam onyosa akola ne di mfinhia miensa no ntokwache ne ye bi sa sore me ntem ho ase wo woni ne kunu no nchen anase o mu ntem ma de na aye no na ono na tini gya ho ehihye ne fa ono nanim se de esi ehihye ne fa wo anoden so ntino o kire se wontimi awade ne bim na ofra awade na senso no woni be ma no esidan story building anase abansoro abrosan ye to aso mienu ya o munya nwieye be ma no anche dan no amane bi esanse na wose ne baba no ko onfa ne ma no at that tender age of 3 no 3 years no na nka no be ma ne se oba ne se okode a onfa ne ba ma ne but oba ne se ba bi odwan agina no
na ne beji na ho ntino wanfa na ama no ma hye be ma na bufu ama be ma no se ne saade a onhwe akwada no na eja be se ofri junior high school eko senior high school no mu no na be ma no ono atena se edwene hu se wo fa once na ho abufu a obebiri wo kronti ne ba na ono ankasa wo ne de atwa se wo hwe ne ntino be ma ne sa ba animu ebe hwe ne ba owie secondary school anase to aso school ema onya nursing training mu kwan ema omu piano ema ne kwan na during the nursing training school period no be selabo 200 mu ono na yade bi bebo akwada no oba no na o kire se omu soso anu a kire be ginsemo na omu ni option bi ase sikasemu akwa atwe nti obeton one down na wo mu si ye no mo de ahwa akwada no atwitwa apre ne nkwa na nyame adom akwada ni nya ne nkwa wo mu sa de ska akra na ka ye no boaboa na ama owie school no ese na asefo mu wie school mu je mo back pay ese ya sika be nwanam sika bi boaboa no ntine babum na akwada no ekoye na owie no okoye ne internship na wo buy na 3 months time na so de nyinsen ena eba ai mama me be no wase odi hu yaw se waye nurse awie ubetimi anya bambo adro ibi nkofo family planning ubetimi aye bi adentina wanye bi a ase ye ni da so akwakofa we yaba eti ni nyina ne se waba be ma no se akora ne se be ma no se obagi nyinsen no nti on de obewo ena ono soso eja openeba ono kura ba akopɛ na onyaye na be ma bagi nyinsa be ma na nsi woda onim be ma no oba maame na nkasa nim be ma no na ne papa be ma ne se wono de papa ne so nim no in fact omo se ba sai ha papa ne pa ma papa ne kura fa ho yade ye emma ya be ko cancer so na ye ne no odi nkoma maame mo mame mo ne tofua emma yetiefo ne nti ase ye enti de ba ye nyina ne se akwada ne sini kunu ne se wope nso so a wa mafie da bo so me nkunu ne nyina wa ama ho nyina ne so ono so ye ne service nti oni sika omuyi wo mani mame ye nkakra hwe ne bei emma nyame adom osue akwada no wa asomdwem na akwada ne nya nansa no omunhwe a mame ni kunu no be ma no ne fa afuro no ne maame enimu nie wo mu fie owo ye na nsa pepepe so ya wo fie no no say na ha say no so mo be ye da wa ha na maame ne de ne ho amunu fo be ma ne maame ne so eno bo minimu o sese kura na me ba no wa ya oba no anase wo de ayemo na me yisa oba be ka akire na me di akire so mra ne me pa che na ntwe na ase bayi ede ne ho emunum fam epa ne chew se wonya bibie mu manenka na eden ya akora beto mu ntem eja oba tan oba ne den no so odwa to nim na wogya wo mu na branch na somba kan so back pay no kura ebenti no obehwe na first pa na se bibi ne ho nti na se be ma hit and run wa bo na wie sika ne ho nti no wo de patapa ne ade adwane nti se de sika na ebenti obehwe ne yire ne ba no wa ya baba wa no ho ade no mo gitum eto ma gi atoma wi a na awatwe mienu bepepe so back pay naba na akwada ne ka kire ne maame se a oba no ka kire ne maame se wonem na bekọ akọgi sika no na waso mo bank na be san no ma gi o se den oni be ma na be ba beji sika no na oso ne ono akasa ne maame no e na be ba beji na e be ka ade be chia mo makọ no wo se maame ne sa e be ne wase wa hu de ye na ne ba no ka kire ne se ne kunu ne so ne bekọ enti wonjai na ase no so beka ho akobi enti wonjai na ase ne be so ne ba ne mo di ama no omuko yo kwaje back pay na ba bo so me miensa ofra akwada ya da bia wase me ba me fro da bia me ba me fro bo so me miensa e mo hu akwada ne mo ni fie oba ya dan yo be sesa ne niema no one ni kunu na kwa akotena na be ma ne so oba ye ne ho ade enti on de on tena ne nchen bi ni ti awa ne tenti mu nyina ne se okoye wo ka bia wanfi na ogya ne kwa ma ne koye be ma no oye ne papa na baba wa ne papa ne be firi mu esan sa ode beto ani mu bra no oda yare mpa so kura no ena ne papa ne nua e be ka kire maame ne se wo ba ne se be na bia ba so obewa no so wo ne menti yo
arewa sana ne papa ne bi free mu awale ne maame wa ma na nkobi okowale na wale be ma ne free na ese omu ekoye aye no akwada na baby maame na baby maame ne hu ne ba no okoye na wa etu akwada no se won fi ne maame obisa na de kola won fi no nti won fi no wa aye na se onam ne baby no so nam ne baby na when was last week ya na no kwada yo se den onkwate ya na otwe ne nora obi abeka kira ne se ne ba ne se na ase no de ne ko baabi ne kunu ne maame aso ne nsa na ko baabi sofo bi ho ama sofo na ka kira kwada ne se ne maame a owo no ochem ne wo no da ne yefunu mu bese bo so me nkunu ne ye kire wo no wa ya baifo ti se no nti na kwada no omfi ne maame for all these years one ne maame no enya saba eba ayi na ntawa na aba beto na maame ne se wote sa asem no etwa ne nsuru ma ese on fa duro kula nkana no no wonwu ko so ye baifo a enka woku na che ko no onya ba no eya ade a na ha no na ne baba ba akopɛ opon de bra wa bre nyina mu no wanka ne bre ne yese wanya bibi ama wase a unwe nsa mo no kro no na ehina nso so a asom pen ama wanya nsupa no pen no se ba se ne wanya fridge a ye mo ehina no bi ye mo no ye nsan no dabi so obi asom na se ne to ba bi ye wo hia ne service ebie mu a ye nsa ense ni pakro no ye nsa ye nyiya no Omo ya afọ anse na duro. Anse na duro nti aka ne nsunu mu nti ya amoa na ya ne yetiefo ne ahwefo. Na ya moa no na no nti ebusua eba sei a ya nyina no yenim de na so no ya ne ye wanim defo. Ye ba futuo mu ene nkyerɛkyerɛ mu a counselors no wo mu ho nti yenkɔ ahoma no so ne ye ne Elder Victor Amani Yeboa entwetwe enkomo. Eda amani. No kra. Eda me dofo mpacha wo ti yenka awie sompa yada wasio ya mo akwa abanso nyina ye tie sompa ya obi ade me do fora wona mo ti sen o ya dia mezumu yo ya do akropon ase am se wotie kakra asem no de yada wono no oba bi a wapɛ yefuna wonya bi na wade achi mfinhyi anso mu nyame akyɛ ne baba akopɛ wa anwo biem awade na guama maame ne nko na kɔhwɛ akwada no kosi se na akwada na kontoa so school senior high school a papa no saba na chibe so ni mama a wo hwe no o maboa no wakɔ secondary school awie wanya nursing training school wakɔ na ne mfinhia mienu so no yade bi bebɔ no na wonsom na ano ayɛ dinti na wagya pade a wɔwɔ ne bɛma no etimi ɛyɛ bɛsɛ abansoro de to aso mienu na kyesa akwanya bi ani wo biem so mbɛkɔ akɔtɔ no mo de asa akwada na yade na akwala ne nya ne nkwa omo sa to aso hwe ne ma ne wie ni school akwara ne wie school no okwa ne service aba no no de nyinsen na eba be ma no ansi woda boso me nkunu nyina no ma ne nyina beto ma me ne so afei enwa humiti enti papa ne de ewu akwada na kwawale ne ma me wan invite no okwa je ne back pain wo se na ase ne kunu ne so mu koja no oba no besesa ne ne ma wade wa ma ne ma me amabi ne papa nso awu eye na se ma me ne kohia na osi anya hwe oba eja ne nagu na so a sebi entwanchene ye pepenti okwa ne bana wa watu no masa aka abomu a akwada na mfi ne maame no na nsen ya na watwe se no se ene nura obi beka kire ne se ne ba de se na ase ne de na kɔ baabi ama nipa koro no sofo ne se ne maame ochem ne wo ne ye baifuo timu won kan kɔ ne ho anu nti ɛna ama wate ne ho no maame isi wote asem na twa ne nsunum na ya moa no a obeka na no aduro esanse brego we no eya na ne baba akopɛ sɛ de wasi abra ne ho ne wose wo ye baifo no a ne ya ada asemi sɛ na obesi age no afa na afutuo bi nso wɔ hɔ a ye de bɛma maame ne titiru sɛ bɛ ya wontimi ntoa ne bɔfo wɔ abra ne branso ye yo me dase misanda chief ones wa se bominati na ensem bi ho no na se wote na wanka komanto no gakra bia de boy as am hu yanka na mi so bi ewu akwasa mando abarta am hu yanka mangu nya me chire ma me na ne se ya samo ya na so beso nya ne nkwa de a wonya bibie mu mahu obi a de banka sabaka jense ma me nyoba ne me ama ko ya temne ni ewo mu a ababa wa no
obi ehun de ye awie ketekete osun diko afi obeda na ma me so opancho meji asofo ene wanya aka nyina adi nanso ebi ohonu mu a nena funti okafema eto obi asom na oma busua ye basa de me hye mamran se asem na ya so onkan kuma ento ne yam na de tie bia no fana asem tan manyame yeso de kwakwato kura no kwasa memma oye na ya oma enti onkan kuma ento ne yam no mompaye no onka sempa mumu enfa ne ban ho se nyame ma ne ban ani mue no samra ne nchen na eche e wona ko anya sa obefa ho afrim nti no media de make an say ababa wa no baba menu wi obi a ne ni mo nyam se obusuan ni mo so ne busuan mo na on fantu na ni na oyen fra bofra no no o mepa mu nka se memma na baba menu na so bagire hu sa na agengene na adini ko wum ofani bi a okoware na obo a mama meni si dan ani ade nyina ana mama ni frame papa no ekoya emofra ne sinyo papa ne papa no ndi fi ne ko omo ni papa no ini hweye ajapade a omo ede ne ye no eno nso omo so mama se watia papa ne ka asoro se ye bibire na akutu no papa no wajia se nyina manaka na sabi panibosu ungu ya ndio benya ndi so kacho wodi akira odi arehu bewu enti me de make against obi wu ba emani ko university ekoya de no fe wo je ba to yi o obeyende ndi ya to ma ahumeti enti me de make against mamene se onya teminu manenka na nyamiti ase de ade bechi ade kenso ana danso eba no pa no nsia ho ena nimre no nsia ho no na ti ase a wo mu wi minimiye se enchencha abafra no ni be ba no so uka bible mu abafra no ko tse papa ne ma no wose woti wonu ha de ni ba ne ho so eti ya minimu se ejobel bi ho an ma baba wai ni be ba no so amene so do ye no enye no opa ma mene so fa kuma pa onkaso mboni bie ntia abafra no onkaso mboni bie ntia ni kunu onu ma nyame be chentumi indi de meka ne se mama no asoma ahometi na so o mane han bebiri na ofana se menyame na je tie bia no se ru no de akoye no a e de no ko be file ni supra ko pe onu abitim ka aba kakra mbasa ne kan kansla yada sina medofo enkwada nso so aya net saa no e de afutuo na obetimi de ama wo mo awie ni America ne se auto ball more dan ya iri a era beto anim enti se o face se banye kunu a kunu ne de o pa me ni hu obuchane bi nta na wakwa o china bi na temu esi obi o yesa no onye obeba ko na nti ya pe obeba no onya no so an kontra sen oye no ade o no ko wuye abusia foro ka be ma bi shabolo ka jene se enye ne yire no isa se wa me ko abusia fo se ma me na ababa na oye no o mu ye no ho ade ese a o tse bi sa sam tu obema na fa na ko bona mane ana se asem bi su tu odo ba na obema na ko bona mane ndi nenye awade a so de no to di enne ma kwa ma ba no se wo se umboni tro woni ntonya emwa ana afi so unyini ya unsu asabohene ndi waksa wo dio se de yodo waksa so aseme ba ha na ko bana mane ndi ansa ne mba wa mnimra nti amba no a se bio ene owie su a ono ano he ne ho nto fi bo wie bibia tamje tu na dum se umoni tro woni ntonya abuato wani enti no mo hweye pa se niska abusuru wa waje ne mo dachi enti ne ma forma ba no se wanye ska so papa na je so wanye so papa se obu ni die nyina ho na fa ohun ko abusua nu se ne be yo chena bi atem si a wanye ba bi e de ho atwere enti ne ma forma ba no mo hwe ne yi pa na mo mani na ho
na se na papa maame no mu a wo mu brɛ no mo so mo hwɛ mo na mo so o chine bi so o de ka o ni bɛyi sementia na ndi se ba sa na so maame ka ma ni mo sa na wo ba na na se bi ba so be de no so ndi mo hwɛ mo yi na se ko bi o TV so ana online no na ko ware mo maame ni mo wi o pa ni mo wi o chine no asem si ho ante ne ko ndi bi de mi tu on ko se o chine nti no o mo na mo o mo so obi lo de on ba bi ase o mo so di bi ba wi ase no o chine bi sa koye na koye a o na obenu di dem ni ka akire and ma for say o mo wani ntra wani nton na obu a eso di ma awofo no on fe ma won na o chine bi nti senya ye ka say jiwaja anu nani no ma ba ma ni da mo asiri Eda yanso ya da sepa ne ewie wo bre no wada age na won kyerɛkyerɛ wafutuo mapa ya ode adom yen ewo MWHO asɛm so Nyankopɔn nkɔso anka ho no nkora wo ma yen Ebusia Elder Victor Ameni Yeboa eye counselor ena yene no atwetwe enkomo no na maame akosua benewa se wotie ne a eno na Elder akano na asofo nom ebinom ya papa nom dodo na ye Yankopɔn adwuma yie wɔ ne kwan so ɔsɛ men soma won nanso wonya asɛm no ekoka apam sɛ wo hwɛ Jeremiah 23:21 no a wɔsɛ man soma difo no nanso wonya asɛm kokan man kasa man kyerɛ won enso wo hyɛ nkom wo hwɛ English verse no 21 no Jeremiah 23:21 I have not sent these prophets yet they run I have not spoken to them yet they prophesy and kom hye hunu kom hye be ma won mo afu emu abɔbew eno nko na asɔfo no mu binom bedua krowe na na ese bedua sa ukoka ne sa asɔfo aya na enya asɔfo no mu nyina ye wa asɔfofo no bi wɔ hɔ a they are a true men of God. God has called them genuinely. Enya wono mo mayom ti say wo say ye friend is saying patekwo mo di nwanwoma akata won wedie ho na wa ba be down. Bible na boy akokɔ say ye nhwe ye hu ye. Enne akwada etimi kɔfa wo mafru di bone maame etikoku no. Adan asɔfo se wo ye baifo. Otimi twale maame se kan. Esisi. I remember last 3 years and the last 2 years. News na etiti ye ni bi na ene enyan. Adan asɔfo bi se wo ye baifo no akɔfa wo mafru di abone maame tinimoku no. Obi atwetwa ne maame. Evidence bi anso ni ho. Ai. SOMPA FM. Adan ya wakɔ akɔye, wakɔ akɔ. Apam na 22 ne ka asɛm wo say na sɛ wo gina magina mu a anka wo ma me maitie me nsɛm na wasan won afri won akwa amane so sɛ ene yɔbɔ ne ho obetimi afri ho ma me nka we sɛ na yi na English ne mu da hɔ ye wo say but if they had stood in my counsel and had caused my people to hear my words, then they should have turned them from their evil way and from the evil of their doings. Onyankopɔn omo ma frɛ omo ankasa no omo na ya na ye we say but omo a won frɛ omo no ene o say ya na wonom de abusua tete mu ba na so sanka wo fa me awurade makwan so ogina magina mu e de me masem ekoma me man ne bonyefo a wasen ko obesesa afri wakwa amone ho ene wo no ye obone ho enso ye nya ne sa ena asofo no binom de omu de abetum ne abusua teteyem ne omu de abetum ne se bo maame o maame pini ne kwa akire kura because onim se de ode beboa o maame no wo obetimi abehye o maame anam no ono no agye no wadi ade aboda no so twede ompebre obi ya sofo adwuma o ya sofo a eno nkire se wunya adwuma eya na ye wo bi se woye full time pastor
ya yetua ne ka but na katua mu no timi de ye adwuma bi won chen because dodo ayi enam dodo ensan kwan emma nkwa akora mu ya eye hwam ya akono ye de ana dua akora ho no so for wo abusua wo ma nti wakatua no enduru brebi na nso nti eya na binum se ya na akwada wo no yesi wo pade kokko ehuna yete dam na haban na ye de kire no toto pa ko be hye wudifo na se de esika yesi ahina asom open no se ene onfa na nya hwe kurampo no a wanya fridge a pacho emono yensai no konfo boni a watena yafo ho ama konfo pa aba no oya sawa ya big mistake ewi ase wo we no se wa mu nipa obekwa akobudu esi enwuram abrantie no ya waba befa baba awa no so aware no we eye kwoti awade kwantimfia awade enkosi baabia enkwa baabia na mi di abrantie ne maame ne papa ho yaw opa asemo di foda onya asemo di fode opa adeefo akum kwasea nso ofra busuam onfiri soronya anoma ene yeto no be ma ne sensen wiem ofra busuam na ade de ye wo anya wode no fa nya oyonko maame no ono be ma ne maame no no wo wade ene ye say akwada ne be ma no ne maame na be ma no kwale wa mo na mane a ha wanko be fili no etua oyonko ho a wo sie etuaduam nti wo mu nhwe yie na asem kese ba omunimu ankoma pedade a che de ahye ada asem beba no ena abehu se yes abusua ho hia apam me de afiri nkwada no so awie no maame nkwa maame no so na me nka nche ne se oma ni nyina enko she should let it go onje mu free na komem on free ni heart on free na komem onje mu wona komem onyi free na adwim ade ani di na komem dem owu asabi onka fra wawu nkwase ewu because akwada no wote asekura no mfa wonye hwe enti wono some people doesn't deserve your tears insuma no me YEBOAA ASIAMA meti asese nipa binum wo ho a omu deserve me tears no matter asem ya wa obeka a kire me you don't deserve my tears. I won't cry for you. I won't shed my tears for you. Tinipa bi wo ho a wo mu nsem fata se wo ni suo beti wo mu ni suo because won pe wo a wo soso mempe no ye mpa chaw e wa ayonkofa ho we don't beg for friendship ti ayonkofa wo no ba ne ntem no so wo se won pe wo a pacho jan ma ne nko na hwe wo ho so yie de da wo ne obi antem no so wo se won hia wo a jan life ma no na hwe wo ho yie na achia emu ye enne na enye ochina ebe yama bi kro bi pe wo de wa ye ne maame na onyankopon na di kwase asem e de mano se wo kokko se mi nkobo ni dua ana mi kwese abase na ocheche mu kiro bia fe na boni dua papa anya hwe abona anya hwe vengeance is upon the Lord areto e wo nyame ho Exodus 14:14 so hu ntokwa kwa nyame won ko bi ma da bia lada enti won jam won free ni heart on chemu na ommo mpaye ma akwada no ai on jam no ommo mpaye ma akwada no enye nania bibi na aye bibi na ama bibi aye bibi maame no odi akwada na awuram na ase no ase wo hu se wanfa ba akokora ama Jerry maame ma osima ba ko oye elder de obeka afa asem we hu na ye nko ye nimtem. All right, the dikan say na ye hu Christopher na hu say nkomhye emfa basabasa yomba komhye prophecy emfa basabasa yomba prophecy from papemumba prophecy emanipa edan ho so it brings unity
brings love. Yes, ema nkabom. Kabom. Ena eba. Enti se obi hye onkom na sa nkom na wa hye wo no. Ede basa yo ena eba. Na ntitimu na eba ese ohwe yi. Okay. Efiri nyame ese ohwe yi. In the sense that mami asemi eya reho kakra. Eya reho say ababa wa na say oba wachim no wahwe no awo no na ohwe say emra osi tutu no ono so be de ben obama osi tutu no na waja wa behwama wo wahwe na ma ne se fifi no behwama wo se de ben etutu no ana emra winya ne mboa no ubenya na onya sam na ode sanka omwa osa unti ni kampa nkanye hwe so na nkasa tuni ni mutu osi ana wa wumpa nka ose bibia anya ne ya obewie no tie ya ose mio ye baifo ose mi ye baifo se obehwe mu kurampo so ose o papa story mu yi amayetia obehwe mu na de wa fem a single mother in a way because why a single mother what you could jay no 3 years and no one na edi pa hwa akwada ne te se okọ ne secondary school yo it is so starting say class 1 to your friend saying JHS 3 grandpa na how many years 9 years and son okọ kindergarten okọ nursery faka over 50 18 years ono kwa na abre yo mama wa onim hwe emre bi story bi amete eja tofie single mother so ne amneba baby no a baby kafu owa bonti sa no tise ja to demo na nkofo menko ne ja na ma mesi da obewrem no wraja nim oba no wafa ne ntoma wachichi abofra no na tama opie free danim na ndua ne bi eyiye na eja na hye nenim fa kakra edidi mo hwa abofra nyiye na abofra akọ school na okosra ne ba no wo school a yeso ma me hwe o senya me ma nim no adane monster man ase me nim no na ma me no ebo modin agu teachers ni bi no say me ba no and this is what happened say mon friend mami we transfer uya akwada baby anka wu keja ahwa mwo ebusuafo ne inamfo bi omo wa run bi ase da bi me kwa mewu ntino minja ona de wudi aya baby ntu wu a enye hwe na so se abadaye a me wo mo odo na mo nti mi wuremu mi ba no na eja no eyiye ne to menim enu nti na ma menim aye se ya ane osimi ma de sa ka nya wu aka me ja ma wu ya ka baba wa be yi ntu nti na ma be ka wawu enti se obi enkabe me de say ababa wa no nko tie so tie na ebia me no ka say asem bi sa fort me bie de ben asem no ebia no obi was situation ni ma o tie ye hwe where your umbilical cord is cut from we don't despise that place maybe a chow from free no we don't despise that place one share ya we hear you ebeche okay where your umbilical cord because that is where you gain life from okay enti yenche na mde met kache ma me ne se na wetu ni fode da no onya isu because arawo kwapo kum sunsun wan hwe ya bedi arawo sa na yare bia unye ska crown fan hospital na beto so all right junior kupodi na kan bo na one day nyankopon onai one day bibi beba once aye owofo no bibi beba esesa abofra no behwehwe wechiri kwan enti self to ne dem e ma me no mate apam bebe ma yemfra airlines ni ntudwa na yetiefo momo ayen na maami yenka bibi enfa enkyere no 0260196064 akwada no so ebetimi hase bibi na ebusua na sem nyina de owo eka fa ho no 0260196064 0260196064 and now 0260196065 0260196065 0260196064 0260196065 emu bi obefre bi ebeje oso me don forte menka me mo ahe bro. Hello, good afternoon. Fudi baby akasa free.
Ma ahoma ne nkwa wanu ye na phone ne nkwa anu ye na ye nkasa ye tie wa. Me pa cho ete won kan ye tie o. Akwala na to. Na wani dia eba. Ana nye na ni ko a. Ndi ona afa na ni so. Ma me e ba akopɛ. Ma me o e ba akopɛ. Ana wo le se da ma no e ma no de na e ma no. Too bad. Kafra na homa no atekwa ma me e ba akopɛ. Ye wo ex-husband e wo ho. Ye wo former husband e wo ho. But maintain say ye wo ex-mother and as ex-father and as former father. Singing. Hello. Oh, good afternoon. Pacho di baby akasa free papa. Safi Lashibi. SOMPA FM. Ashibi mpacho mayentie we. Ayo, mpacho. Madam no mpe nsuo a mu ajo kakra no num. Na mi wo bi mu sesi a mi ni bo nkomo mi wo bi mu o mi fita ma mienu pe. Mi yo ase a mi ba nyina ma mienu. Oba ba ko ewo mu. Ni mami semeka ni mami nu mini nu jae na mi ko ware foforo. Enti ni mi ko ware no si ya nso ni mu ye. Ya so ni mu kaka akura iko secondary school wa ye. Osi onu dia soja na obekọ yasi yo mami ya mi ni ti ho no ni bra e wo north onu nso soja penye bi na danfo bi ya ye bi ya obekọ bia obekọ ya ye bi bia obekọ no e na okofa anyinsa mami up na mi ni ukasa ni banu anya 4 years ni bema oni nu nyinsa otu wo fie nu tata no up now yo mi hunu na mi frɛ no sɛ Umbafie, or see meba, say up to now. Papa, ya befro. I was so near che, ya befro, see a flower banner. Ya does a sound so near Barbecha Kakra. Hello, good afternoon. Pacho di Badia free. Meda from Pacho Tianka. Okasa no wo form yente onka obetimi asa babiem 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065. Me pacho good afternoon din baby akasa frame do. Good afternoon pacho wote menka. Ya to onka pa baby akasa frame no din. Me pacho e frame for me kasa free St. John. Me chia apam dada me twa ne Saturday omra me bomayen me fa cha mate osoro wa hase no mayentie wa asem na wo ka no obia ye be ye ne sa no ma o mane nya de ya ye nipa no wo be so ma me awo so ni sika SOMPA FM na tabio wan hwew na wo ko nya ba bibi na wo se ni na me ye be so ba ifo de ye momma wo na to ko kanisa e dia onu ana ni mu twen no so ba wu yo be ye dia da ho twen enti so obi eye o ma me sa ena no on fan kikiri ne were no wa hye no ho den na ne ba na wa ye ne sa no the same thing o be fe tinia awradin kam ho ne aduma mo ye wai ma ba onka won so ho ye da wasesa won so oba so obetimi aba ba kire wadwen e de afa eye asemi a Eda bedwasre den hu 0260 1960 64 0260 1960 65 0260 1960 64 and 0260 1960 65 na dia wo be ye bia da wani mani je ya papa no na asem no kan ye no ho nipa ababia wugo bia no utwa nti de obeye bia no ye papa obetwa eye eso aba pasa so na ababone so ugu a eso aba na obetwa ye maame no papa ne se ompe nso anwunu bi ai engu ne bo ai ma yenhwe Facebook no messages kakra ya ababat 0260 1960 64 0260 1960 65 na onso de ya wo no watimi e de aba kama na yetimi
enso ene wo abo enkomo ma menhwe se men sabeka Facebook no slide ma yemfa we mra. Hello, good afternoon. Afternoon. Good afternoon, Pacho. Di baby akasa free. We Pacho your friend Joe me prefi Brekusi. Pacho. Brekusi entio. Yeah, ma me na dia me ka che na so on kana kuma tu no bompa ye na. We dia enye kwa nenso. Mo ndi areho bebre na assembly amba because nyame do no. Ya tepa yedase nyame edono ma onni arewo bebre kafra wa obaso awakate line akate betimi asaba 0260 1960 64 0260 1960 65 0260 1960 64. Hello, good afternoon, Pacho. Din baby akase free. Pacho mayentewa. Nyameka se mame onka na kuma tuniye. Papa ma aba sa no moke. Nti onka na kuma tuye. Onfa ni na tunyame Nyankopon. Nyankopon ebedi ede amano. Yemfa we say. Hello. Hello. Yes. Good afternoon, di baby akasa free. Pacho me kasa free. Your friend Joe me kasa free dodo. Dodo one Pacho my entail. Pacho mameno nse say onka na kuma ntoni yam no je di nyame na nko onka me de me ka bo an nse nko on kompa ebo on fa akwara ne mfa kompa ebo no bompa nse rade nse akwara na adwene ana rade bi akwara na de be obun se na mamene ni papa because nka ne mamene ndo na katam na onu kampo yare no kwa na mame on yere on hwe no kana mame yes on hwe no onya akoto amende akonya kunu a okonya kunu no so kunu kwa no anya na mame ho no ware no oni mame ni me bi okọ ware ni free nti o de on kana kuma tu ye no bomb pare on fa ni bibia ma urade no on ma ne pa bom yede na wandi no ono obehu nyame no nyam. Yada se papa pasoba. So hello, good afternoon. Afternoon, mami. Mami Pacho di baby akasa free. Pacho me kasa free Ampoma village. Hello, mami. Hello. Hello, mami. Hello. Mami, what me ga? Hello? Mami, yetie wo. Yo. Empacha wo. Sache bia na makomu bitan. Empacha ka kire mami no se onka na akoma to yem. Ofa na asem nyina manyame. Di batanya ma bre no ho. Mami. Sompa FM. Ujere se abofra no wo ne batanyi no na me ye adwuma bi je adwuma no kotra no ho na satam no onyem. Owu vie no menja me be isa ibe baba wo ni ato so yenu onu so sa ebedu babi no na be ma no so be ye no nwade mi be yi ko ne papa no mu fie eja no kura wanhwe no me na me de me wo bo afore se me so abofra yi mi ye kura mpa ka abofra fi nta na so oni papa no no koye baako na me se aware no kura me nko pati ni nya akoma bi se ye ti bia me kwakotere mu de ma me be mi se mi ba na chi ba me ma ye wo painte ma na fo na chi ba no mi se me be si me wo te se na oni ni Mate ya behwe na ya no wadi nkomo ya sorry be for ya fa last call na ya sorry. Hello, good afternoon Pacho din baby akasa free. Good afternoon. Pacho from magic ni kasa fika so. Azema Pacho fa ye to apoi ma ntio. Ayi mafutu no me de ma enkwala no. Hwe mami eye ba kope. Ebi ni baby e bio. Unye bi wo baby aka ni odo ba asase so. Se nyo no a nka wo ma me hu asase a ye frɛ Ghana entina so. Emmo wo bra e wo so. Enti ma me fo no
me sire mrantie ne mabaawa na ba ne se mo mo fo ma me enum ni agro omo nso mo ma me num ye for that efese o ma me shabi o obewu no akwa kosie no efese obekwa kosie o ma me sinse o ma me bekwa ho kirem no bi de ne sa betene wo so se hwe o ma me ena ekoi ana o ma me na yesi hwe me ma me nti na mi gina premu ewo Kotoka International Airport 1978 no passport nothing me gina premu ya lock gate ni se de me kwa America na makoye adwuma wo ho me ka kire pilot ni se manko fia me ma me onidi enti me nko obisam se me yesho na me se yes sika de ma me $10 eno obi gate no na me see from 1978 me si manko fia me ma me onidi telephone ni ho a metumi afre na ka kire ni se obi de me kwa abruchire ana obi aye me sei ma me san meki eba afie a manko nti de bia ye me de se me hu me ma me ehu ti yakwa kosie me ma me o de me ba wi ase enti mrantie ne mabaawa na aba no omunye awaresem no no mu hwe omu ma me nom ene omu papa nom me papa wa hwe mi o usu owu ye me kosie no yare ye me nana bosu me bia me se ni sika edu komo omu de hwe no kopim ta mo de wu ye kafra nyam said the opesa kan nyina kra ya nya dodo na ya da se abusia de nyina abesi ase nom na slage ya na wase Facebook also me why FM da se fine sister so fine brother me da se papa ye nua be ma Simpson wo se asemu Brian na wo kan say top Rebecca say good afternoon so OHENEYERE you are looking splendid thank you so much my dear ma Sophia wo UK mame Nyankopon koso anya wadom ene emo a wode boa afoforo nso no ya ni so papa ye wonana no ba kwa asaba anti ma eno so yenyi wasutire omo se yenka nkyerɛw abusia de nyina abesi asenum na yada endpoint homeopathic clinic cafe secure sanitary pad and na time herbal mixture and so yada wonom ase na ye na haja special local foods aduane pefie and so ase na kasa mineral water mo ni nwumako a awie MWHO asem dwumedie no oboye chidoma yetimi ede ebesomo Mr. Jeremiah Samson apam dada omunyina ebo mi chidom and afei miameba Augustine so boy school fees and Mr. Dave systematic price and edom ni nyina ebo ye chidom medi de OHENEYERE maame ekua YEBOAA ASIAMA bronyo domfo ne dodom ye ne a ye besan ehia ebiem no ochina maame akosua agoabo aja akosua nhira betena se na enuada de hyase adwuada no na ye de ewuram enura no echina nyame ye adomo a wode akọ awieye yakra mu nyina adamu ase Sompa FM. Afedia Sompa no trendy o. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. Edino ko pa. Enti ya declare say Sompa is no more a new station. Enye new kra. Because ure mu se sia no na bebe ya haja bebira to agu ure mbabi kura sia asem haja bebira to agu